Bosam kese NSA ewa santimemu titu asawase krudua mu bia efra F-line ebe community center asawase community center nti omo a omnim asawase F-line no oba hunu baabi a mechire ne nyina ne se atoro ncham kese na ato kusasefo titu a omo asantimemu ene omaiga na meha nyina enwumre be no nwotwe na yete se enipa bonefo bi afa mrasha wonsemu a omo betoto tio ewo eye kusase hina wa santimemu na santimentama kusase fo hene omo betoto agune so a ene ameno kase papa no afri mu a wahwere ne nkwa enya senketo akra eno nti oba bia yi ha ya ameno kase sisi ya posifo etwa ha ehia bambofo etwa ha ehia onum eba behwe ne esie na omo ehuno ekwana befa so a omo be nhwimu na enipa bonefo a omo tai de esie nyina achi no omo timi ede omo afa emrakwan so na so omo nsa ebeso omo na ode on afa emrakwan so opani ameka na semi nidi ede Sarki Abdelmalik Zimbi Sarki Abdelmalik Zimbi na mo hweye ewo Pimso TV so wasan asisi ya baby a mensachiri stores ya mensachiri eho na sa ewudi sam ekoso amanebo no ekire se baby a bia eye bia bia Sarki Zimbi otatena ha edwa nyumre bia otena ho ejeje nani na ohwe ne phone so kenkan graphic na enomo na beto dwase ni pabonefo yi ebeto hye ne so a omotu sani togo ne so a emeno ka se papa no ahwere ne nkwa eni ameno ka se bambofo mo santimemo ni abrepa omo abaha abayehwe mu kakra omo ehwe kwambefa so a omo betimi atoa enipa bonefo a omo bedisa ewui enye bambofo nkwa na wa ha meno ka se oba asokore mampon eho na aye asonwase wa municipal chief executive honorable Ben Abdallah Alassan wabaha ene abusafo abelin kita ho omo abusafo yakọ na wase twede mponso mfa Sarki kra ensie wahye bose sede tie bia nipa bonefo a enam onsa so ma sai odisami koso no omo ebe ho mo kira kwan na omo ene omo etimi do afamra kwan so eno ene nsemo a eye honorable Ben Abdallah Alassan asokore mampon MC odi ato ye be fa ne nsem no bi ne tie sede osi eka edito edwa eno achi no meno ka sei eye Binduri MP osanso emra ye mranimni honorable lawyer Yusuf Mahmoud honorable lawyer Yusuf Mahmoud ono so free Binduri ton eno ote sasem no wana watwa ebusafo eba bitie desie na ono mo enkita ho a yene no ebe twenkomo na sede ono so te no ene opeso kan bia no ode eto yanim ewo eveye asonse empotem ha no achi no eye kusasefo a omo ewa santem ommebunu kandini eye Alhaji Abdul Rahman Mumuni Mumin mum ono so ewa ha a wakasa afa desie no ho a ono de okanyina ne se omo patentre ne na nipa bonefo a enam wonso ema Sarki eto na no wonse do no omo emfa emrakwan so ose atoa so baako mienu we atoa so miensa wa santimentem ha omo ntimi ntra onye hwehan ema sabi nipa bonefo entokusa se so wure eno nti omo de omo kasa kire omo mabunu se emabunu no nya abotre ema bambofo ne mdo omo sre bambofo so ne se omo ehwe se ombe do mbetimi bia na nipa bonefo ya enam onsa so ma saudi sem course no omo famo enyina emra kwan so na asomdwe emra asomdwe nko a ena wonom epre eno nti Opinso Radio Opinso TV yeba asawasi krodi emodiesie ena yede eto monimo no kusasefo hina owo asawasi asantimantem ha Sarki a wo ha no mena kasai wonom ajene kwa freni nsem esiye no de esie so ne se ne maame one ne tifie ni fiewura
ote saa asem no niem hye no maame no tim kajato ono nso afem ahwere ne nkwa akoyare wo sempa ne ekoso me de etomanim no ono ankasa ne maame nso ewo boko ote asem no ne yate ne se ono nso so etwa hwe a oda eresabia baye enimdifo ne Dr. Fojan so pre ne nkwa ama no ne ekoso ewa asawase krudua imo ewa santimantema na ye de etomanim midi e de kwabena Martin Ado Opimso Radio Opimso TV ebuza for said the mekan no sa store ya muhu ya ni pebinom etete animo no ye fra no ebeda na eja yebeda na eja na brebia sariki gina home obetna na ogina home eno nti de eteye no ene se enra enwumre odware awie anka okoda kora ne sa na yete se obi abefra no se onya hoho nti omotete adidi nkoma ena sa ewudisam no ekoso yenim ni pakora na ye one no eteo edi nkomode na nso mgide se bambofo no ebetumi edi akiri na de esi bia no omo ape enipa bonofo mo hye akiri ne ma wa ha abusuafo wa ha a omo edi de esi no eho abobo ne ekoso ana se ne ayehu nyina no ye enkomo a abusuafo edi afa sariki ho na omo so edi ho abobo ne baba ko ha menim se obetimi ne yakasa de esi no de menim se awro sam kese pa ena ato na busua no sariki baba ko ena ye hwe no yi opanyi Opimso Radio Opimso TV so ni salamu alaikum. Wa alaikum salam. Menim se de esi no ano den den mamode na so mimi sa wapom ti sen ya dum boko yo ba no sen na o siti no no ye mum de ye na tia ye juma wa ntino me anadwo me pon ami ko fi no ti ni ma ana me kra mo se me ko arambe is something me ko duru fi be se 30 minutes ago na me se call ba ya den ya esi o moku no obi ebi mo ba be shoot no you know I want to say because maybe here na what say we salary no abet na anyway they just near sweet ya no and I you know e dey make ba ya won dey no hospital and ye ntina da na pay ba e betina ta fe na police phone so you mo hwehwe mu na dey adente ye na be fi mu aba we dey mami mbisa ye ba dey atete bebra fa sareki ho nipa ko a oye o de oye ne ba prekompe na sareki ni obi wa asem na ekoba ede na ekoso nya me se nka no credit papa no momudie minya show so no bia wasa na area akra no obi edi nkoma a wo nse o mo dey testify against that or no obi any action but obi nim so to pa said the na every day ankola nyina namfo no na dey ntina oni kwa ni say dey o no obi any action the obi be say baby free yeah nyambe bacha wudi Adams minim de sariki ne maria say ne area say or ne on some kakrat say to be frank no the baby details meaning to me more the details on that one though you know what had about minim that details no because I make a major control medase sariki babako Adams na yere no atwetwe enkombo no abusuafo no bi wa ha minim say ma me pacho peso obeso ka bibi kakra na den na unim fa sariki ho pacho sariki de o me papa ba prekope o me papa ntinra na adwona omo fra me somewhere 10 say obi ashutunu na wakunu te me fra me bra mo so the same thing no omo kan so I me papa ketwa den na obeka fa sariki ho me papa de wa ha busia na ha abontensufo nyina aka ho dada de onimu yiyimu onim so obi ba nie ne ba nie ti dada de wa ha yene abusuafo no bi na twetwe enkomo no Sariki Abdul Malik Zimbi kusasefo hina wa santememu a ye ba ne abete no se oyobi a okanipa nyina bum ompe ne ho asem nipa nyina eba ne nchen de ohia kwanche de ohia futu de ohia mwa ni nyina oye ema onom na sebi obi nim de asie ene ne ekoba ya nipa bonefo eba ya ombesa ni togu
wɔn so a egu ne so a wɔn agye nkwa firi ne nsɛm a hɛyɛ ɛna saa bɔnefosɛm no esi yɛde to mɔnim maame mpacho opim so TV so ne yɛfrɛ bɔne biara moda open nipa osado nipa sarki de oyɛ nipa fa no tie ede na wato aba ha se eni ni ti bɔne da sarki de mitimi nka na ase nyame ma no mebe panda enti eno ena ekoso aha ena sariki eti ni fira ana se fia omotimo enie no bako ena edaha no de hu no ha no nyina imuja efri sariki ho egu from kuzi se aboafo ebeso no mu a oma no sokoto ekwa resabia ya nti asem da ene sariki enka ye ho ebiemu na safi aha ene bia sariki oti enti no ma yewura fie ho na yenhwe sede eniema esitie ewo ho na yatin so se ni fiura eti sasemi ono so afemu ahwere ne nkwan sansa yemhye eni eye pressure eba ne so no ono so afemu ahwere ne nkwan ha ena sariki oti ena enam so anase sa arawsem ene enyamransemi akoso abusuafo no bi neti ha no ne kurani aya arawsem ayesu nkwa ena ekoso ewo eye sa efie emu minim se mame Mr. Kafra why Kafra na eti saying eden na bet me aka fa sariki ho somebody will feel me man say tennis ya bi min fa na bayo gisanya me min na pa ya somebody mo so frɛ akasa na me so me dwane bae ampa ebe hu ya so na enokore enim de asi me so me te Ajia mbacho ye frozen epacha me de sadia Ajia sadia de na opesa wo ka efa de esi ho epacha de me betimi aka kakra fa won se besro mo ni pa bonfo besro mo ya papa onye omo hwe ya papa onye waye ni papa oye ni papa ma ade omo ye omo anye ni yankopon betuo mo ka ya me betuo mo ka bebi omo obia ya me betuo mo ka ya me betuo mo ka bebi omo obia ya de ani asam bia de asam ina mayame de asam ina mayame ya papa no onim ho hwe akwala wo peyinu wo obunu na de omo ye yina na ya me betuo mo ka bebi omo hye bia yankopon betuo mo ka de mbetimi aka fa ho no ebusafo no ara hokese pa na aba ena aye chese aye sotro mi no efri se ni fiura oneneti ono nso teye se de osi ni sarikiti wa fa sarikisa ne ba sariki afare se ne maame wote se ya bo sarikiti no pre competim ono nso so afemu a wahwere ne nkwa inti ebusafo no bi na eba no omo ayara wosempa ena esi no enti enti yebeko so ama busuafo nyina yakọ na
Okay, na yes. Ebache frame Aisha to Obaba ko. Wadaroma edin si what you say na den na obetimi aka. Me de metimi aka fa sarki hu aye enane nansa enurachi. Na me ba ye no omo wa agoro wo ntem ye kurumfo no omo ntimi ba sa me baji mi shara. Me yesa me baji shara no siri ya se mi papa firi mu kro de ni hye yensem na me se ayem kosasefo nyina mu hye mi nsem no so mi nkonya me aduma achina aye enura no. Te enura me sorry so na frafra hini de asante rigi frafra hini ne ewu e was new sabon zango na me ko ho me ko na me se ade asade a me ko fenya me aduma anapai me ko chi a me fa ho me da ho ana me ba e frɛ me ba ko frɛ me se matidi aba na me se die na ba se a wonipa na me se me nipa ba se nipa ne de do so no se wonipa sarki ya wo ba wo ba bebi a wotu duane a mo di abon ya ba be de ya tutu abo sarki na me se die na sarki di aye wo mo sarki medina dance se wo frɛ amanfo me hia school mu ha amanfo ne hia school mo ka che mo se wo pɛ abotre yenya abotre nya nkabo me nyina ye bushia ba ko wo pɛ basa basa ye fi se otumfo ne ye nyina ye papa nti yenya ba ko de bebe bia ne fa nko otumfo manta ko bia ma basa basa na ne ne yeyi sa na sarki ka kire ne kurumfo e ma omuti ase wonya ni pa wo ye basa basa wonya ni pa wo pɛ hehe de bia ye de asamba no wo pa cho se me pa ma cho yenya ba ko ye nyina ye bushia nta ko bia mama ebi nsida na eba ne sesa sarki wo fie wa ye salla wo tikate so wa ye salla tasba kura sarki a wati se pam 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 a ya ku sarki ya de wa ye sa de nyame nyini tumpie de wati ma ye sarki sa no nyame enyini tumpie ne ye hu ne pa kura wadi sa aboni we no wadi boni kase pa na de wo mu no okay enti abusafo no na yene omo etwetwe enkomo no sei no say the medical aka no omusun sarki no musun fiura no musun sarki eno nti akoye enibre sempa ena ato abusafo yi a onom ewo eye efi emutitiu ene kusasefo a omo asantimanta mehanyina ompanyi a oda wano a bibia ni a oda won ana omodan no na omo ehwe nenimo a omo wura chichire ena enei enipa bonefo etimi abe to ne sowre Opimso TV nti yesra YouTube no ni panifo ne anfo nyina mo nyina nya abotre police fo guso ere ehwehwe asem no mu asem de omo manenka nipa bonefo na omo bedi asem no omo bekoso ahwe kwan a omo ere ebeyi omo aba nti no yesra na yesro bia wo asante man kuzazifo ne nyina se mo bia yako ade de eya nti su ade ba kwan wono yesra media for no esremo unse moko dina nchen obi onum na onim de asem ne ko na okwa kan asem fufuro bi eda to mframa mu nti media for no esremo a ntebe no ese a mo susu ni amanfo bebre embusa busa caution unse caution obi onum na oti baabi onim de akosi oti radio station mo se na de basabasa bi eba nti esra media for no mo ya dia mo mun show bia embusa busa no de CCCC no yinyina pa sunwie asem no ye wura gusu ka o ma asem na asem de yame boa ni nyina be kwa we nti esro bia media for no mo so mundi mu adwuma yi sre na ye sre mo so aka ho